Ezra timiensa. Na bosomi a etoso nson duruye no. Na Israelfo no tete nkro no mu. Na oman no boaboa wa no je se nipa baako ba Jerusalem. Na Yosadak ba Yesia ne ne nuanom asafo no ne Sealtiel ba Serubabel ne ne nuanom sore. Na okosi Israel Nyankopon afarebuchia se woreboso ohye afodie. Sede watwe no Nyankopon akoa Mose mramu no. Na wode afarebuchia no si ne nyina so. Efrise nsase so aman huhu ka won. Na woboso ohye afodie ma Awurade. Anopa hye afodie ne anwumre de. Na wodi asesen naponna no sede watwe no. Na wobo namfomfua afodie ne dodo mu. Sede na tromu ade tie no. Sede ehia da biara. Na eno akiri no. Wobo da hye afodie ne abosome foforo de. Ne Awurade afahya wahya no kronkron no nyina de no. Ne wona wode ayamia de bre Awurade no nyina de nso. Bosomi a etoso nson no da edikai no na ofiri Awurade hye afode no boase. Na Awurade asore dan no de na wonyanto ne fapem. Na wode sika ma abo paifo nnua adwumfo no. Na wode aduane ne anonye ne ngo ma Sidonfo ne Tirofo se wonkofa ntwiniduro nnua mfiri Lebanon koyopa poano. Se Persia hene Kores ma won ho kwan no. Na woba Awurade fie ho Jerusalem afia etia mienu mu bosomi a etia mienu so no. Sealtiel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesia ne won nuanom nkaye asofo ne Lewifo ne won a wofiri nnomumfa no mu ba Jerusalem no nyina firi ase. Na wodi Lewifo a wadi mfie aduonu dere kro no sisi ho se wonhwe Awurade fie adwuma no so. Na Yesia ne ne mma ne nuanom Kadmiel ne ne mma Hodawiama jina se onipa kro se worehwe Nyankopon fie adwumayefo no so. Henadad mma ne wo mma ne won nuanom Lewifo no. Na bantofo no to Awurade asorda no fapem no. Asofo a wahyehye won taade akurakura ntotorbento ne Lewifo asafoma no wokurakura nawuro ginagina ho se woriyi Awurade aye se Israel hene David hyehyeye no. Na wobuabua won ho Awurade ayeye ne aseda no mu se oye na doye ohoda Israel so. Na oman no nyina bo osekese Awurade ayeye no mu se woreto Awurade fie fapem no nti. Na sofo ne Lewifo ne ajanom atitire no mu pia wanyini a ohunu akane fie no boto fapem no wo anim no. Wode ne kase suin na nipa pii nso ma won ne so osebo ne anigye mu. Na oman no nhunu anigye sebo jejeje ne oman no su jejeje no ntam nsonsonye. Efiri se oman no bo osekase ma wote jejeje no akirichiri.